Afei ye bebusa se anasa asembisa no kwa ma yen se hwan ne owidifo ipacho dwendwen ho sese ye asem no busa me no mienu se hwan ne owidifo ede na ba utirim e kasa hwan ne owidifo a ebia na wo ye owidifo o enso na wunnim ebia na me so me ye owidifo enso na minnim ye behwehwem ni ahwe se meka ho a se wo ka ho a se waye bi da se me so ma ye bi da ye behwehwem ni ahu ti ye kasa hwan ne owidifo a ye behu emuaye no esan se se asam ne kasa hwan ne owidifo a ye nyina ye twe ya adwene ekosi obi a okuta etuo so obi a oye armed robber ana armed robbery obi a wokum nipa ankasa ene owidifo obi a wabo obi ama na hwe ase a ontumi nkeka ne ho one ne owidifo ana se obi a watutuo abo obi a wahuna aduro ama obi anom awudie aduro ama obi anom ana se obi a ode obi akọ aduro so akuno ena yen yadwene esisu se oye owidifo onse yekinkan nsempan sede Matthew trema aye no etra eye emse enum ho no yete se Yesu se etra yenum yimu aduenu ba ko ne aduenu mienu no Yesu se enye se wafa bo ana etuo ana wahuna wudi ama obi anom nkoa na ejira ho se wudi awu ana wo yowidifo nemom wo se wo kache obi se oye kwasea ana se wo kache obi se raka ana se ubufu nua kese pa ne wo utimu no Yesu hu se uye owidifo nti afei yenhwe nsem fuwa miensa bi a enuanom de amayen Mr. A se obronsam Mr. A se obronsam ai wacha ye kasa hwan ne owidifo a Mr. A se obronsam Mr. A se obronsam wacha yo Mr. B nso hwan Mr. B si nia onyinsen yiguo de oyinsen guo no ono nso eye owidifo ai so wunyinsen na wuyigu a manhunu wunua ehunu obi ehunu woye no kode menua ejina ho se woye owidifo da ba na wunnim so onse ato so se woka ho ti ye kan owidifo a emfo ani nsi obi a watwe sika so akum nipa na etuo so wonso woye owidifo yo Mr. C si obiara owo occult mu na waduru grandmaster tibia mu ko safo no omduru ha omukum ni papa omudi moja pa breast satan enti aha na wa ha no si obiara owo occult mu na waduru grandmaster so waduru occult grandmaster sa nipa no oye owidifo ye kan ne ka awudifo ho biara waduru occult grandmaster enuni occult grandmaster oye owidifo ya oye owidifo nti adofo nom ye kan wudifo a onsi ye chechem no yehunu ne woka ho ene ne wonka ho ebre bia batwam ebia na woka ho ye wia ye besre bone fache nyame de ose wonu ho na wopamu ka wode bechew yo yanko ya asembisa etoso mienu asembisa etoso mienu wose edien ni awudie edien ya onka se hwan ni owidifo sese edien ni awudie edien na ba utirim okasa awudie a onse akola bi enti ase obebusa se edien ni awudie edien na wobeka edien na wobese ya na ye kase awudie sane medical kan se awudie ni se ai mafasikan matwa uti ana se medituo abo ense mediwawu swanhu but yehwemu a da bia metwe adwan kosi ne Yesu kaaye no so woka kire wo bi se raka eno se yawudie woka kire wo bi se
onko bonsam gyemu a eno nso ye wudie wadi ne kra awu anase ubu afu no de nti ama ubu afu na wunya no a womfa ne ho nche no nso no adwendwen mu ni saa abufuo no mu no awudie bi ta akire because adenti na ese ubufu na to the stand say wobekasa kra tia no a kire no say onko bonsam gyem nti wadwen na da utum no nso eno nso gina ho ma awudie hwe ne yie paa o nti ɛdeɛn ne awudie me nua dɔfoɔ on sɛ Yesu akyerɛkyerɛ yɛ mu ya ne yɛ deɛ fin sɛ awudie ne sɛ wafatuo paa ne wakun yie kwame na ekun no nti wadi na wu daabi kasa mu nso awudie wɔ hɔ sɛ woka asɛm bi na tɔm akoma so na me di ho yawa wakum kra no wadi mawu wɔ me honhom mu me da me na m'ani atutu aka me nsɛm awudie ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa a ɛde nipa bebree ɛkɔ ɔbonsam egyem nti yɛnhwɛ Mr. A asɛm a wɔka Mr. A say awudie yɛ sɛ wɔ nipa de sekan ɛwɔ wɔ nipa na wayi saa kra no afiri asase yi so ɛyɛ nokorɛ mepa kyɛw Mr. A ɔse awudie ɛyɛ sɛ wɔ nipa de sekan ɛwɔ onipa na wayi saa kra no afiri asase yi so ayi saa okra no afiri asase yi so so saa kra no afiri asase yi so ɛno ne awudie edi kan a ɛyɛ nokorɛ yɛka bom Mr. B see awudie ne sɛ wɔ nipa de aduro egu aduane mu na wakum saa nipa no anase okum no wɔ honhom fam eti yɛka sɛ awudie a oni awutie me ɛna Mr. A ne Mr. B nso akyerɛ o madwen no Mr. C sɛ na meka no awudie ebi ne sɛ wɔ nipa a wotu nyinsa guo wakum akwala no abra na enkwa wɔ ne mu ɛde sɛ wo mpa afa kɔkye obi ɛwo no na fa kɔkye obi anase makwala no angu wo na ɔde akwala no to wo yam na wakoku no wo na wo bɔ akwala no to wo yam me nua wutie me onse wafom onse mafom onse ye nyina yafom nyame asɛm etwa ni mu twetire enti na wo se emu aten wa mu waten enti na wo se ensusu niema a wo nua ani ase ni nani so na mfa mu no aten mfa mu an so ye dibonyeni na wo de ye nkan on se ye hwehwe nyame asɛm a ene ehunu paa se ye ka ho bi ye hyem bi me nua woni na wo ho so woni mra wo ho so na awudie no me se waye bi agyae me so maye bi agyae ye wi a ye besre bone fache yo yenko asembisa etoso miensa da ben anase ebreben ena awudie baaye da ben anase ebreben ena awudie ebaaye ye nyina yenim se ye kɔ bible mu a kwan da awudie fa so baaye eye Adam and Eve breso and the Satan ena ekodi Adam and Eve ewu on hwe kwan ofa so odi o mo ewu menua enye ene se okodada Eve wadi na ewu ampa nso Yankopon ba ya o de result no o che result no wo se sania mo aye dotemu na mo firi baaye na dotemu na mo besan akọ na sɛnea moayɛ nti mawu ɛwɔ honhom fam na honam fam de mobɛtra asase so akyɛ kakra anase mobɛdi mu mfi amen so ahu yɛ hwɛ honhom fam a ɔbonsam di wɔn mawu dadaada eti yɛka wudi a ebreben ne baayɛ a ɔbonsam pɛn so Adam and Eve pɛn so Eden turo mu hɔ ɛpɛn so na awudie baayɛ ba kyɛkyɛ yɛmfa sɛ mfie bɛɛ mpem nsia ni enti eye tetentre de asem mfie mpem nsia o tetentre de asem mfie mpem nsia yo yankɔhwɛ Mr. A ni Mr. B ni Mr. C omanum asem Mr. A say ebre a na kan eni ni nua Abel etiase no no kra Mr. A watwa Mr. B say
ebre a na wonipa nnim Awurade no ena awudie yi ne ho adi na onipa nnim. Yeah, na onipa nnim. Ye ba nyina chese free Adam ni Eve breso ba na bebre wo mu nsua nyame asem omo mfa nyame asem nye hwe eti no si odie wanu an si odie awuo na odi anya ne ho. Mr. B ya ade pa yenhwe Mr. C. Yo Mr. C say ebre a na wonipa nya awo foforo no eye no kre menu mienu kra yeti he yedi ewu ebre na yehu Yesu ebre na yenya awo foforo no yedi ewu odofo yedi ewu ti ma memfa part we ni si ya part 2 ni me de si ya ye to so part 3